Jafta deɛ na nabusua ne kromufo no ani nuanom ɔmode yɛ ɔno ɔmo pama ɔno na ɔgya mu ma Awurade onyame hyɛ n'animonyam deɛ wonam no nyame betimi ahyɛ w'animonyam. Joseph deɛ na ɔno ani nuanom de yɛ ɔno nanso ɔgya ne haw ne namane nyinaa ma Awurade hyɛ n'animonyam. Enti wɔn nso so deɛ wonam mu ebetimi ayɛ awaresɛm betimi ayɛ yadeɛ ebetimi ayɛ dwumasɛm ebetimi ayɛ sikasɛm Awurade ba mu a nneɛma nyinaa bɛyɛ yi. Ti me ba fidie so me no bɛkyɛ kwangyesɛm no wie a me no san bɔ mpaeɛ na meka kyerɛ sɛ onyame obetimi ayɛ. Saa mmere deɛ yɛnkɔ hwɛ wɔn nso so a bosome program a meyɛ amato den God of Possibility prayer festival no ɛyɛ mpaebɔ afahyɛ no wɔn a wɔto anamo ba abie no na hwɛ adanse a wɔn so die na wɔn so ɔba asɔlefie bɛbɔ mpaeɛ. Enti meka kyerɛ sɛ wo haw no nyame obetumi ayɛ. Wo de yɛnkɔ tie adanse no bi yɛnkɔ mmara wo de tie deɛ Awurade adɔfonom yɛ maame se wonim na wate bi sɛ ɔsɔfo bi wɔ kora ɔsaw yade a ne yɛ sɛ wasaw yade a wokɔɔ yɛ ana yadeɛ na saa ba nanso Cedar mpaebɔ Bishop Albert Nyankopɔn ɔsaw yade a na wasaw yadeɛ. Hallelujah. Na yɛntie maame ne nuanie ne nua bɛyi n'ani furae mfinhyia maako edusai edumienu 12 years ɛna maame ɛsɔfae anifra n'ani furae a ɔnwu adeɛ na maame sɛ ɔmo de ne kyini na maame no ɔte saburo no deɛ n'ani afurae nti ɔmo de ne kyini mpaebɔ ne adeɛ a ne nua deɛ ɔte manhyia nti one day ɔso akɔ kurom a ɔba ɛna ɔwu sɛ ne nua yɛasosɔ ne nsa a yɛde ne fa ka no ɔsɛ mewu wakyɛ na wawie yɛ ni deɛ na ato ɔsɛ me yale o wonte me nka nyinaa na ɔsɛ daabi minim Cedar worship center odiifoɔ bi a Awurade apagya no wɔ a wɔde no yɛ adwuma enti ma yɛnkɔ na wɔn ho bɛtɔw ɛhɔ a na wɔn sesa wɔn yɛ wɔda ɛbɛpie wɔn ha na ɔsɛ adeɛ kyi fiada onyame tumi akɛseɛ ɛsa no wɔ n'akoa so a ɔyɛ adwuma na maame sɛ ɔbɔbɔ afɔdeɛ 1 cedi sei ɛbɛto kɔrɛ se na yɛ papa sɛ ɛnɛ wayɛ le sɛ duru ɔsɛ mama me nsuo ɛde nsuo maa no ɔde hohoro maame yɛ ni so maame sɛ ɛnoa no ɛna n'ani teeɛ 12 years ɛni fira no ne nyinaa kɔ. This is the doing of the Lord. Maybe I'm a catcher of the 4 for sale. You were me, Yankopon, a year, a man, a home, Martin Hose. Yamema or Hawa, Uncle Hononko Bompire, now Onyankopon, a bit you won't. And to come Bible now, be a ambassador, John chapter 5. Na nipa kohoko Bompire, yes, to Christo by a crowd, yes, to Anamo, a coho, you won't pie Bobia. Awurade yi ya nyame yɛ dwuma ɔman Ghana nyɛ Cedar nkwa na yɛ mpaebɔ bia ɛso yɛ wɔ mpaebɔ bia nyame yi ya nyame tumi ɛyɛ dwuma ɔhaw biara nyame yi ohwɛ twerɛsɛm na Shalom mpaebɔ bia ɛyɛ First Samuel ɛhɔ na Hana mokɔ ya ɔmokɔnya ɔmode bɛn ɔmo awo nyame gusua ɛyɛ dwuma wɔ Cedar worship center asafo tie me ebi kura wo so wɔ dem ha na obi ani efra ɔde na ba ha Emma and Tia, me sign here another confirmation. Oh, them are Obiani Fry, or the Nebahan and Yatia, Pejawansana young confirm. Mebacho, also, would you be Bahan and near Fra? Babema. Wow, Babema. Mrs. Tabana, Mr. Nefrim. The Babema and the Nebai. And if Fry, no, she's first. Intimidate by and a papa, and my apoto in Suakake, and or boss on pie, dinner, or Chenan and Nazi. Nanina ate ya no so fa amfra bi mo
as a last year you're watching night to grow baha or nankasa baha any ever somewhere wo ha no kwa emabiom me se wa mane no kwa emabiom yes so demo ba onsema no me pasa ya confirm me now to be amen me so me the madam for by lockdown and any fry nti me ba na ofra me say ne ba na ne afra me na me nim nti me kosela no and I'm so me wo nyame nipa bi wo me papa me de ne beba na we dey ne kitwa bi na ye maha because na ye lockdown nti me fra me papa na me ka just papa me sro madam for ba ko ne baba ko pe na ni afra me sro boa me ana o se ye fa akra no mra nti ye fra papa na o se ye fa so ma ko 7 mra nti o ye de 7 ne ba ma papa hira so ma me de ko fie o de ye 7 ne se ka ba ko pe na akra ne se ensuo ya papa ka se 7 na ba ko pa ka de me ye na mani anti a ne te se ni fra na ka me so na me se onya jidie na erade be ye o de ba ko na aka no hu na ni ma we na ni na ti for 7 days. Now, I'm about her. Every day I dance and I hear from the whatever. From where walk here, but on the Melrade. Catch it or Jose, and rather so be you men so may how them frame and so. Papa, Mammy say, Nini and you, Obedanya Miasi. Papa. Yamin Shroud. And you're rapping, amen. Yamin Shroud. The person ran a minute. And so Gideon and Minyaka, Miniana dear. Yabayan, and Mad Pim. Papa, a rapping, young fasted that in our rapping. Also, Miss Shaw said, Oko, you also do a dance here by a day. Wow, show me how to them have. Who free Hako, you also do a dance here by a day. Baba, Yamami say. Ebe na watch me onuni and one in the Kuruba 9 ebe PM ha. Na omo bana na ni suo adwale won. It sounds a bema ni di ni sika akowura adwumam. Yes small scale mining. Nanso no okwa onya sika ibi. Otimi koto ba bi ni nyina oni ne workers ni ade okwa onya sika. Nti obafia no aka kire obayi say in fact wonu no ho abrabom ohunu ye onye. Into obey si one kra na ne yam hyehye ne say ebia eye ne bad luck and wode aka ba ma no na oso wati Cedar nka na otumirika ba ha na wotwe mienu se na ne ba ma ne bepie o Cedar nka wo henfa e was Sompa TV Cedar awaso general omo ba wanim omo ba ya waso hwe omudi e na aka che omo se omo nko na nyame ya adom afiada ade ya che omo mbra ebe omo ba ya no papa wose ade kitikiti bi na wo kire omo so omo nkoye omo koduru fie asem sidie ne se be ma ne ka kire obayi se me de sadia papa yi wagidi awurade de ne yi adwuman yanko koduru nanim a wa ma ya de kasie bia ade kitikiti we no wase yankonkoye me de me nyini se be yi adwuma ene obayi se hwe ensuo keke osira so a na yi adwuma enti so wase koye wo ya yamfa gidie nkoye hallelujah na mami se ampa ni kuru di gidie koye obi a woye adwuma mfinhia bia wonya sika no ɛda no nko a na awurade ayɛ na don wonya sika papa etu asubiem wasan koye kwankyera no ne wasan nya sika wasan koye biom na wonya sika oba fie no aka che oba ne say come on sika ba fie dia wo wo ba wi na ohye me nkuran na wo hwe Sompa TV na wo de me ko Bishop Aben Sakikwapo e wo Cedar worship center enti sika manyan je ka we me toma ka ne na daso no na mi o ma yin no yo boso na mi da so bi hey na mi o kama for dia My God. Wow, Shamia, Utieme, Sao Cambres, Sam Womana,
ɔsɛ munyi onyankopɔn ni munyi nyankopɔn ni na mo ase betimo yes na munyi na difo nso ni na mo bɛyɛ dɛn mo bɛdi yie yes na ka kyerɛ sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛyɛ gyidie ne anamotuo ɔmo tu anammɔn sɛ wɔn adwuma no a wɔyɛ no wɔyɛ a wohia nyame wohia sɛ yɛka ɔsoro kasa na ɔsoro som yes yɛn mu bebree wɔ ha yɛ kasa a ɔsoro te yɛne nti yɛka pɛ na ɔsoro asom ɔne okunu ɔtu anammɔ no bɛka kyerɛ no sɛ mɛsrɛ ɔsorosoro nyankopɔn ama no na wɔn mmerɛ mu da na ɔkɔ yi ɔde adanseɛ ɛbɛbɛsi da wɔn nso a wɔte dɛm a wɔhwɛ me sɛ wɔhwɛ me tv so ne radio so wɔn nso tu anammɔ na wɔn tu anammɔ no anammɔtuo no nyinaa sɛ yawada ɛna metena ase ɔmo bɛhu me mekyerɛ ne deɛ ɔnyɛ no the same place a ɔyɛ adwuma a ɛnyɛ yie no the same place no ɔmo yɛ adwuma no na sika ba menim sɛ ɔbɔnefoɔ no ato hyia bi ama wo sɛ wodeɛ wonna ka mu da wonsi fie da wommie company da wonsisi adan da woma ntutu kwan da megyina adanseɛ so hyɛ sɛ hyɛbere a wode ba asase yi so no ɛmmerɛ ma wɔ yesu din mu amen Awurade bɛda wase so ayɛ makoma so ade ama me papa Awurade nhyira wo wɔnyɛ wo kɛse daa ne daa nyinaa daa ne daa nyinaa bɔ Onyankopɔn di na kae me ne me kunu papa yɛsi enyi ani ehinta meda wase adom ne nti amen amen Bishop Awurade nyɛ kɛseɛ yɛ maame say ɔno nso so Awurade ayɛ bi ama no adan a maame say ɛbɛ busum nie onteme na ni nyina ne sɛ ɔno adan a wada mu mfinhyia bebree otwa n'ani sɛ yadeɛ sa no ɔkɔda asɛ sunsum bi aflase hɔ asɛ aboa bi atwam asɛ bibi nam hɔ nti ne yam hyehye no onteme na nti ba yɛ ɔnka n'anim nso na ɔse ɛnum na Cedar hour Sompa program abɛdum wiase ɔhwɛ biara ɛna ɔse bishop sɛ ebi kura na bibi ba wo dem ana wunteme na fansuo ni bi si so na wuya fa petepete ho ɔso owie ye na ɔde petepete ho de nsuo ni bi si so owie ɔde petepete ho saa na dwo de ɔteme dai efiri ho maami da wada ade no wuru piem ɔka hye nyame ya ne monyam jenua ɔso wada so wo nsɛm awurapɛ no yes ade bi a wo so edi wunya ode wo nim de ne unyansa ya enye yie saa prayer a wo hwɛ me a wo tie me saa ade no nso so wo yesu demo ade no emfiri hɔ wo yesu demo je me say amen ya mami be sorry abeda ase mama de na wo ka kyerɛ nyame animonyam pamcho Cedar bosumi ni me na ada mitwa mani afi na minti ya na me de me nsa yi sei na ada nti nhyira nka Awurade papa Nyankopɔn nhyira wo Awurade na ayɛ fa no monyam no nyinaa Awurade bon sam kɛseɛ ma Yesu sɛ me ka kyerɛ wo one or two na mobile God of possibility no wɔn de Awurade ɛyɛ ama wɔn bosumi we ya fia de atwa to ɛne memne de atwa to me yesi hɔ sɛ yɛde yɛ saa paebɔ afa hyɛ no bi God of possibility prayer festival no baabi bi a wɔhwɛ me free ne baabi bi a wɔtim bi a wɔso betimi aba bi na wɔn nso so obɛnya adanse baabi bi a wɔbɛda ne baabi a wɔbɛyɛ ho ayie de yɛ ahyehyɛ numbers na egu TV na ase no wopɛ sɛ wɔba bi a wɔso betimi afrɛ na Awurade betimi agye Onyankopɔn yɛ yaresafo ɔsɛ ne man tampia no mu na ɔde sa yɛ yarewa Yesu sɛ ka na yɛ de yɛ no asɛndua no so na ɔkɔtua yɛ yɛhwɛ yade a ɛhɛ nipa a medical doctor kora sɛ ɛnyɛ yie baabi bi abrabɔ no du nipa no bebree sɛ wei deɛ ɛnyɛ yie biom o de yɛn ko tia danse na mra na hwɛ de Awurade ɛyɛ wo nso so a wɔhwɛ me a wotie me ɔwɔ so how bi da wo so ama ne bi da wo so gye Awurade di sɛ Awurade ayɛ bi ama obi a wɔn nso so Awurade bɛyɛ wo de na ama yɛn ko tie mra Bishop Awurade ayɛ bi ama ya maame awogyina ɛne ne nuaba ɔmo adanse mienu obi ano ne de ye nuaba yi say ɛna kakra ne last month yɛtwa mu na kyɛ sɛ wayale from July no ɛba na ɔkɔ hospital yɛma ne nuro ɔnom a ɛnkɔ ɔbɔka ɔso ɔno nkoa na
anim ne ha ne woni nipadua mu ene ne doctor nti otu wana monsa enkoda nti wana ebeduru ne birthday August eye ne bosomi a yede wo no nti obobo wo mane se papa ebese me tu anamon na me bobo mpaye wo altar yanim na usura me na me say yade a eha me enie na asie betu Bishop J so pene ma ne say time ni du a omehya ha na o mpaye day ni duru ye birthday bi di kodidi ebi di konom no ono de oba altar yanim bobo mpaye ne manyina the whole day eba nwumre no nsia ena bishop shia no ena ofiri akoye papa wose yade a wabo ho ka watu wana mo wako hospital akonche neti ena ompai boneti ushia no yade na tuwa yera the born semana problem bi tuwa yera we sudumo esubu tuwa yera we sudumo kabi tuwa yera we sudumo amanye bi tuwa yera sudumo bishop ebade no kese ye otoso nso eye ni nuaba yade atukon so de ane ye nhwe ye nuaba ise de bema ni pie bem ha no eye ni sister na de ne ba he ni nyina ne se okọ school kese asua pon school kese apa Ghana bibinti no ye de dini besie kakra na ose okotwe nsọhwe otwe nsọhwe no nsọhwe so obi anim se tertiary ye de GPA na edan ehwe se points e wo sora na chese wa pass okọ wanim enso when the buyer wa feli osusa afi de oye ne se yetimi ma obe defend na wakoye remarking ne beba na bi ana akonanim ana sesen enti no person ko challenge wakoye remarking wo su abusua mo bi akrokro na nye ye ontimi ni di e wa na ni sister beba bishop amane se menua bebe dwumedi eda na nim so exam so koye wa feli obi akasa na nkra wo mfi Bishop se mani free cry na omre krom ha na obohumi a asem ameka kire no awurade beye na dom ma exams no mema na twere foforo na foforo no obetwa hallelujah ma mi beduru ha na nimu su bishop cheche ne wure ka kire ne se awurade kan ho na exams no koye na sa twere foforo biom na wo twere foforo a obetwa ma mi se na ye ne dene but otie papa ye nu masem ekotwere exams no yentie dia SL okotre paya resource paya wa pass hey tieme na me kana Sompa TV so say aboa person say de die kwan enwa nipa onim me ne sister na di me ho adanse yenhwe Accra road sese kura asai otimi take 6 hours 5 hours na assurance from Accra to Kumasi or the back counseling at the vampire. Ain't you move bebre when in Mario? When in Mario, oh, a toda crowd by Bahakurana, Upaso do a crowd, only line so Upaso be through Haya, no so full. Or say free or suboni you honey, a pencil coin. A debi a person wunya a false right Hindi no piano. Yes, Uma whenever. Yes, no more money a breno for father who has so. And to Shamina would me, not ya or Bobby, a watermelly, or Sunyani, or Hohoi, or Cote d'Ivoire, or one cry, or Eastern Region food. I catch and say, on for a car, and answer on for right, Mara, Bumbumina me beautiful. A month for say, or Momeno, or Mother Jibby Humia, or Moody Dancy, and ne. Na osreno exams on your body chirawa exams can say easy exams here no chirawa na da kakra wura dem ha onso so no obabu mu ase amano if say exams Ghana exams so papa enne wetwa china dance say ya oba say ya wakasa say ya wadwuma ade bi aye din biara wo so free ha koya wo so koya mere. Amen. Baba wano na rabia se. Mene mechi ba igna ha ye denya me ase e wo kwan so nkoso. Bishop yankopon hwa mama rabia na ye. Me wonya wo kese. Rabia na ye. Ofutuo ene nyeme bia bribia mo ka kire na medi so a ene ama me nua nsuso emfaso aba so e de ama me. Ya medi fo ma me ya danse anu oden. Na ne nyina ne sha wo se yare ye
abachi ni wura ama 2 weeks pepepepe ne fa adodo oto fam no na otumi ne pepepepe ana bema no edi firi mu afei bema no firi mu a na yare na achi ni kuru na owu ye no yare na abachi wo no na tira se wono to hoi o kenkan akona na oto so a ana na oto mienu so a ono so beto ni kuru e wasamado eho pepepe no bitu mirika akira na ha ma mi tira se wantra so wana so oba won chan oba mpaya ma no o ma na kwantira ma ne ye wo ya kwantira ne fra ajoju a ne kuru eku no ontemi pagya ne nsa na wontemi pagya ne nan no ma mi tira se etu ayira ontemi pagya ne nsa temi pagya ne nan ya oso ye betu ayira oso akabe tu ayira oso bwani betu ayira shisha bwani so betu ayira onse ehu yesu nkwa na timi esansa nkyerani yare a chiw kru 2 weeks pepepepe ne ku no oso start yare na chiw asoso atamfo nyanyankopon nyame asane yare nyame di for the toso mienu wo se be ma ne firima afei akoye twema mente ejapade kakra be ma le cha obai be hwa ejapade no de ahwa mofra wa akire no abusuafo so muni o misi kom ejapade e be jefre wonsam ma mi chese wa na so otomirika baba wa mane o ma na kwankyere mane ye wa ya kwankyere wie ya o mu wie awie no wie bibia no abusuafo na kasa be ka kire se ejapade ne nyina ni wa kasa hwam na yini a wo pe enti se wagira ha na ejapade ammo no na wanya be de be hwa ne ma o se urade nyagopɔ de ene monyam ma me urade ase me the radiase so what di masa mama me amen amen Bishop me mama say urade nyankopɔn enhyira o na abofra yi ebe yare na bishop o say yade na ebe ye no abosome mienu ne bu nyina ayekuro obo wasa ewa no enyai ode na ko hospital enuro be no ntoma no scan be na ye ntwa no wanum nu akɔ hospital sa abosome mienu ewa no enyai wo so obedidi a eje so nipa kwabna ne gina abofra ya chi na waso ne bo ne sei eti kokɔ ne gu nanum anu amia ne bo no ansa na agye akogu ne mu enya sa ontimi ne di sa abosome mienu wei ana obi wo oti a onim sida se da bi me fa nko sida na wo ye honam fam de ne nko a me fa nko odifo abete wo na me so mo akwankyere a ne ho beto no tina last month program na yeye no wo so ode ne bepi ha ya wada ana waka kyen se wonfa ne mla fia da no pa wode ne ba ye o ma na kwankyere bompa ye ma no yade ya betena ne so doctor for ya enko no yade no atu ayira abofra itimi didi na ne bo ekuro ni nyina ekɔ a wo gina ha wode asta kese ma nyankopɔn stay to be bishop o se enko emfama wo nsia sida nyame a kasamle ne ba no obonsam ede ne kɔ asofo say ya na aye nipa ne mo bi ma ene omo awuwu omo nka te asofo no ho no ye ma maame na nkasa nkirim de ne eye ne ba na firi se ode ne ba office no na ereho nsam enti mama na de pa na eye wo ba no dinka me da nyame ase esan se akora yade ebo no no eduru brebe no enipa nyina ya po no ni papa botom sika nyina sa enti a teacher fo a wo wo oti no ho no ko school wa mo fra busa ni etubofo ba enti teacher ni ba ko no ka kire se maame nya gidie na fa akora yi me nkyerɛ sida na fa na ko sida na me wogidie se odiri du sida enkunimdie ba ya modia ampa me yesutie di akora yi bai me ba papa hu nu na papa ka kire me se maame kyena sa fa akora ne bra ba ye ne ho adwuma na ho beto no ampa me di gidie bai mo hwe de nyame aye Media cry by a na saw them and you. Watch ye say. Watch ye sway. War fit. What to me the toilet is 20 min qua. Papa drone what the mammy and the man on. On no drone, I did channel to me. The one of me promise as a wa. I see that what I know you. See that what I know. And Yamia Shaso, my man, so on Fakakra. Oh, we didn't know, tea. Or bedidi, I just say, ya yireno. And yes, sir. Eduane no ntimi ngura nim eduru ana achoku na eduane asan asan ne kinti mema yire no asan no kura koko no mafo so e ka kire maame se nyame ohwe Cedar safo no so na otie me no ne ba no ho beto no just last month ya o last month about 2 weeks ya July 2025 ya program no e na akura ne gire ho oba na akura na sugar ontimentene die na aya wa ya o se enye yie hwe maame ya
Oti secondary school here, senior high no much children so fa number. Enne ana gyina ha. Enne me gyina dance yi so say. Wo bibi eya wo ba. Eya wo ankasa wo mu. Eya wo adwuma sem. Ade biara obone fo no de ne nsa aka. Erade a ogye maame yi pa no. Onso onya wo de na ma wo. Wo a wo hwe ya wo tie ya wo baabi erade man wo sre ya ento so wo ho. Yesu demo. Amen. Amen. Eto so bia ma de nyame asa me da me papa so ase. Eni me baaye na onya da agye ne bre hwa akora yi maame me da na se bebre. Enti me nua no mo amahia nyina na me ka kire mo se ya papa beka bia mo fa makoma eni akire na mo de makoma di akire a ukuta obutantim wo dandua yi mu. Amen. Amen. Bishop Awurade Nyankopɔn hyira wo. The media dance say na me twen krata say ya na kire say empanyin si aboa sonkro nsuo aha wuku na no ayedai wa hwi ahwe enu nti na me kuta krata say ti maami so say Awurade aye bia ma na krata be dia dance ye na ya maami say Bishop ya de kese ya betena no so ye ni kidney ho be kan okọ hospital ya de ne fa mfidiem doctor panyini checking no ma ye hu sam pala maami yale onu ankasa so say yade ne bɔbɔ no mfinhyia enum nie na ade a na ye ne ne tie ɔhonoma anadwo na emogya firi ne hunum ene nanum ɛba ɛyɛ one sign ye toso biem ɛma wedi mpanifo mo animu a wɔse na sinyina ɛbɛyɛ kuro afi wɔn ade ne saka ne yam sei ene ne side ha na wɔte sɛ ɛyɛ ne ya ontimi ne aduane biara bi aduane a ɔyɛ this a doctor and a prescribe aduane no odi bi de toso a ɔno ankasa de ne pa obewu ti maami se ne nkwa na nyina na wɔnam a na yɛ brɛ ne amane ne nantie nyina da sesai but ɔno nkwa na nanim de hyɛ ne mu enti wɔse ben finhyia mienu nie ɛkɔ me yensa Bishop saw Mike ma ɔyɛ asɔre a ɛne wɔse obi wɔ dam ha ohun sɛ aboa tea foro no ne da ɛwɔ dayem sunsumo na sɛ nipa no mintimi nyini mpie base yɛ pɔn a ɔmɛra mehume na wɔpro ade a yɛ boro agu ne yam a wɔn sɛ ne organs ni bi a wɔn nim nipaduam ɛsɛe na ɛnkyɛ enipa no bɛwu maame si na yɛ ɔno a yɛ pɔn ya counseling ɛna odi mirika kɔ Bishop nkyɛn ɛna ɔsɛ papa o maame me na yadeɛ yi asɔ me mu me na aboa no ɛbɛyɛ me saa na me kɔ hospital no yɛse me liver ɛyɛ me kidney ɛho aka ɛnu nti me hu sɛ saa daeɛ na me so no ɛna ɛkɔ so me saa yɛ papa ka kyɛn sɛ ne Nyankopɔn te ase sɛ wayi ne ho adi nko adeɛ ɛde yɛ aba no Awurade pɛyɛ hallelujah. Bishop kyerɛ ne nea ɔnyɛ ɛyɛ akwankyerɛ na maame gu so nkakra ɛna ogyina dam hei mepakyɛ wo wei deɛ memenyɛ nurse ni na menyɛ doctor ba yɛwɔ nursefoɔ wɔ dam ha mɛfrɛ baako ama na bɛkenkan akyerɛ wo ama wɔwo ne sɛ wɔsan kɔyɛ ɛyɛ labs biem no mfidie no nyinaa ɛkyerɛ sɛ yadeɛ biara ɛni hɔ biem ne kidney no ayɛ good oh bɔ wo nsɛm kɛseɛ maame nurse bɔ wo nsɛm so a maame nurse. This is a recognized nurse. Awurade na ayɛ fa no monyam no ma Awurade ɔsɔ de me bɛhyɛ akyire o obetumi ankɔde ne bɛhyɛ akyire na me mu odu dabi ontumi maame asrewa wo hɛ ɔbɔntam kɛse a etu ne hwɛ fam o yame hyira ɔse sɛ Pacho, according to labs na wa saying a kidney function test na ushima yewo urea vitamin sodium potassium chloride any glomerular filtration rate Pacho ni na wo parameters aya na wo ho nti normally no say ukoye labs na outcome no eba then it gives you the normal range and then the other differentials but so shede wa ha say ni na dia ma Letitia ne die ni na fall in the normal range nti e kire say radia dom bibia you okay. And then when we come to the lipid profile, so the lipid profile no so try say Nina so falling in the normal range. And see only any cardiovascular risk biya so bet many heart condition. Oh my yes,
Bishop, now we have Profia. Let's see the picture. No, we had Dunkunim. Oh, no one say yes, Nkwan, to me, yes. Mamma, Mamma, no fancy, Dama, or 2 for Yankopon. Erade, Medawasi. What if for about Saki couple? Bishop. Fan when you're no rate, Amen. Dear Radia Yama Yunia Benny, Yunia Bensu, I hope when see them had pa. And net day, dear Radia Yentino Waha. Or see free Cedar. Yes, Cedar our bad, Sompa TV sono, or not dear Abad Domino. Hallelujah. Or so near Bompire. Now, on my men introduce Cedar our mano. Say a year for TV, not to Sompa TV, and a bon on Cono, a cosino dua, or soft biba. Soften yame to me one sopa ababa wa yi say ordinary to ho ode to na bishop say obedi a wo yale ana wo problem ebre asem no question ye wi a pensuo ti TV no ho ye bobo mpa ya agu so na won so wanom na de eso de ye bia wo de aye o say hwan no no so ye bi na oyare ade bia beda ne yam 7 years o say more than 7 years and ade na beda ne yam adofo wakọ hospital. Doctor Catcher so obey an operation was in fact, no one some dorsal until I saw about one home and so no slow party was slow back up your operation. Now, was here no one over here, see that hour. I have papa yes, so unfriends was the TV or the BC so. Now, a woman and I don't know on no moon sure no, I don't for no, I did say, yeah, or sending your fruit cano and I don't know how much no. Now, a bra or yes, oh, Janet Nano. I want something to say. Okotena what the closer to Yeshua. I dear free ni yam ba ya sabi a man we ya di botre. Ten bears say and a appear free ni yam. Was say I did tum and a dad yemo oh near onye yam seno and on far touch or the share or then a phone share. Bishop or then a phone share ya uncle her a man we and a free ni yam at toilet him. Papa was it from there? Oh, who pays you? Pia, the Yafna Yania, and the other hospital, and yet die the Watana, and so a banwading me as Sedaba, or saying I'm Yaniman. The born in seminal. Yes, so by year, and when you must say ya amount. Yes, Nkwan, a Timmy young one where you must say you. Ye no more be na abatoni pebini pedriemwa, wakwa, and qua, a kumbi qua sama dono. And so ye me about you, dear. Erade Nyankopon aye na dom na onam sida awa mpaebo no so sida awa Nyankopon ansam aye ka no so na erade de asoe na wo so awo hwame awo so tie mi ya me hye sa yaresa tu mi ni otie bi sa wo so enta wo so your born is a erade no erade so be ye wo de ama. Amen. Erade ase. Yeah. Amen. Was and now waha or how near man ye be that was riding in free was so said ya watch him. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So what you are dancing? Also now me se na good screen as no first say ya na me no more pie. Na also so nyame be ya wo so de na eden ama. Se nyame fa me so dance ya wo hwe ya nyame fa me so na ye dia. Me hye wa wo hwe me a wo tie me. Nyame fa me so ma also wa yare sa no wa wo no wa dwuma no wa kwentesem no erade nyama yensan kone enkohwe wona bronsam fa wona mando mum wona bronsam de ensanom ne ohaw bi ato won so na ba bi edu na busuani nim se enye ye biem anso emra omone nyame somafo no nyame difo nyame bishop no hia ye no enne nyame ahye won numonyama omudi adanse yen kone enkohwe mra Any dear Cranson, a Busia in a ha, would dear dance Yashuanyam, coupon, Eddie, and William. Bishop, a radisha, and one your cassia. Yamami say, Omufri Sunyane, and a baye. Now, or send a Benny and a Babrantier.
abrantie ewie ɛyɛ secondary school tete form 4 no owie ya ɛna ɔhyɛ nsa no mase papa ya no mu nsa sa over 20 years nie awerɛhosɛm maame si mpaebɔ bɛn na ɔmfa ne nkɔɔyɛ wɔde hunu bɛɛ ɔfoɔ bɛn na ɔmfa ne nkɔɔ ne n'ase baabi ɔbɛtie bi ano ɔde ne bɛyi nam baabi ɔbɛtie bi ɔsi akwankyerɛ ahodoɔ deɛ wayɛ bi wabɔ ka nti afei deɛ ɔka kyerɛ ne nuanom ne sɛ ne bɛyi deɛ ɔntu ne ho anamo bie wɔn ho ne sɛ ɛyɛ boapayɛ ɛna ɔpɛ sɛ ɔhye sika kwa wɔsi aberanteɛ sika 1000 Ghana ba ne nsam na ebeduru anwummerɛ na ne nyinaa asa all because sɛ ɔde bɛnom nsa nti ɛyɛ ateteɛ sɛm sɛ wɔwo ba na wobɛnya bie na ɔno nso bɛbrɛ obi no afei deɛ ɔno mmom na asa ama program one day ɔda TV one na ne TV no kɔtɔ Sompa na ɔte sɛ Cedar hour odiifoɔ bi kasa papa yi deɛ ne kasa yɛ soronko ne nkyerɛkyerɛ yɛ soronko oh bom hallelujah wɔsi ɔte ya no wɔsi papa yi deɛ mɛhwehwɛ baabi ɔwɔ ɔfrɛ ya yɛsɛ atwoma koforidua ɛnneɛ ɔno nso bɛtu anamɔ no aba counseling day ɔbaa ne bɛyi baa bishop hwɛ ne saa wɔsi maame ɔbɛyi ne ho bɛtɔ no ne nyinaa ne sɛ deɛ mɛkyerɛ no wobɛdi so maame yi si ɔba kɔɔyɛ bosomi mmienu ni na nkada kurokura ni wa ne bɛyi fa nsa nka na no nanso 2 months ne bɛyi nom nsa daa this is the doing of the Lord. When you are on your men and Samuel Juma, yes. Sha, adi onyame aye enwanwa. Bishop, nyame shira. Wo shame a wotie me. Bibibie ni ho a asai. Ebi a ya woba. Ebi so ana ye wukunu. Ebi a ya wunua. Ena obonefo no di nkonua bi ato no so. Omote yenka wo Sompa TV. Omotu anamo. Ebi ene oso wo hweme wo TV so tie mo radio so oti asore dem a wo hweme a minim ebi a wo babi ho da fie wote baabi oso tu anamo na awurade a waje maame ne ne ba no obecho wanom nsam for 20 good years not just singing day obro just say oye ne ho hwe anyeye for 2 months na mo ba na ne nipadua na ntise ɔme ɔmaame ne sisters na ɛde ne bae ɛka kyerɛ wɔn sɛ wei deɛ nyame ayɛ bebree wɔ Cedar asafo yi mu na nyame gu so a ɔyɛ nti mekyerɛ ɔmo adeɛ ɔmo kɔ ɔmo ni so pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɔmo kɔ di soɔ no ɛnɛ for 2 months ɔmfa nsa kana no nsa mpɔn wɔn so adeɛ bi ayɛ de wa wo hwame a wotie me mehyɛ nyame tumi ne nyame ahoɔden nsankyerɛ ne nyankopɔn no adeɛ biara ayɛ den ayɛ apam wɔ wo so awurade so onyi mfiri wo so onyi mfiri wo ba no so onyi mfiri wo adwuma no so onyi mfiri wo awadeɛ no so onyi mfiri wo hyabrɛ no so wɔ Yesu dɛm amen. Bishop yɛ maame say yɛhwɛ a ne nanteɛ koranka ɛdene nanso ne ba ne nti no so obedi adanse wɔ so ɔpɛ so ɔtɔ nwom tiawa ɛde hyɛ nyame ma memfa ntiawa no ɔtiase da titi nyame onguyo ɔtiase wawie ya maame si wawie wɔda nyame ase no no bɔ nsɛm kɛseɛ bɔ nsɛm awurade nyankopɔn deɛ ɔbɔ ne nsɛm no ɔsɛ obi bɛte wɔ adanse a ɛso kyɛ adanse wei fɛfɛ yɛ wɔgyina ha yi anka ɔbɔnsam ewia no na wasɛe no ɔbɔnefoɔ no de nsanom ɛto ne so mfie maako mmienu wanom bi da ko a ontimi ntena ase ontimi nda otwa bi ama wa wotimi wo sɛ otwa bi na wɔte wɔn ka ɛna obepie ha obepie w'anim a woma na kwankyerɛ ɛyɛ ɛbɔ mpa yɛma no se bosome yɛ wɔ mu yi edu 24 a na wanya bosome nan a ensa enka na no se ohun nsa ensa bɔn no no papa no intensify bosome nan ni se mehu nsa no bibia na apɔn na nsa no pɔn na so no ɔdwe nsa
toro ofi so obeduru ha mede akwankyere man se ensan ye den ebon da nyame ase de na okache nyame da na ase me da papa na nyame ase amen papa wa se ajewe friendsan no mu me de wo hye yesu mo chem amen me papa ye adanse nya na se ni nua brema bi ena wo togo no oba papa ha oba Cedar ha be bompa ye odi ade kese pa na be pie ha ena awurade fa wo so agye no ena okobo ni nua yamane ni nua nso adanse ni wose wanom nsa for emfie maako edu a opeso ojai na nso ntimi nyae otwa bi a utumi sa no den a ensa no ebesei no nti obaye no waka kire papa se bishop me pese me jansa no maya de bi enu amenye ye ntimi nyae papa o ma na kwankire bompa ye ma ne ka kire ne sa ha wa bai die nipa bebele na aba ha o mo nom nsa for 20 years awurade afa so agye wo mo nti ono no die kwa de esha 10 years de na chese nche o ma na kwankire ma ne koye o ye akwankire no wie no ensa nom na tuo firi no so wo so oba ha abosome me ensa ni onnom nsa onfa nsa nka na no bio ensa mpo ebo no na ogyina ha o de asda kese ema nyankopon ehwa na papa se dabi togo ho no a me wona enya ho ene ma saa danse we nyina me nya eye Cedar worship center ye Ghana mamu ena awurade fa bishop bi so ema me nsa kenti meba na mabeda nyame ase na maka de nyame ayama me enti ogyina ha wo de asta kese ema nyankopon asta to so bio bishop o se enko emfama ho da nyankopon ase waya de kese na ma me pa nya asem ketwa na se menum no wotogo a kan we hu de nyame aye obi okwa afla obi a ya oba STC base obi a obohume o ka se kremo fitani kakaka no a eyamia mahunu nyama bebre na nyama nyina sei na me ba hai na nyankopon so ama aba papa so ama bibia yeye midekuku akpena ma o ga akpena ma o de la ma o mile togo le odo apito nya mo le tu finamo agbade be do aseun nye chan nya la don ton amido yom so togo amido yom so yi Nigeria Benin apire apisi afi wa mile ajode mi ajo am le tu finamo mo accident ke wa am le tu finamo fifia me ba papa agbo le fie onam anu ke ma wo kwa na wala ba tu finam ma una wo nam mi otu egamontie enam oka de na mapoto video ke potoa obe nam va odom ma prepies na me va kwa wala so ga pota nam donc o nu ga nam akpena ma u papa nto chan akpena lo ma u na yira me kwata lo enti se nyame afa me so aye we dia wa wo hwemi a wo tie mi ba bi wo hwemi fre bia wo ba bi no okru no oye no fa ne to anamo we no ma amudi adanse ni nyina etuo anamo ana erade aye won say broni say distance is not a barrier. Distance is not a barrier. Say me we chiri baby me wo obetime ebi fro mindful for so eba momonya adanse enti won so to anamo panyifo bu bese abo pese edidi kwan enwa oso nyame betimi afaye so me ni Cedar our team no ama won so we di adanse enti frɛ me ni Cedar our lines na me ni team no ya no babo mpae na obedi adanse ye ba Cedar our free dwada ko si fiada wo TV no so a hwɛ won na wo follow ye na on ye bom pa hwɛ adanse mu di wo TV no so won so follow ye fra oba no fra ukro no fra oyere no se rade betimi afa ne somafo yi aso aye wo hawo na ma nyame beye nyame difo awurade ayade kese ama abusuan maami ana papa oba ha counseling baka che se ne maduro mpani fie so ne twase nyame bie kwan na omawale eba na omu fie awale ni ho papa awurade bie woni ka kire ne se omu fie no kwasem sa awale ni ho ampa na ne di adanse se ono ne okunu awale 30 years omu nhyira omawade so enti se otimi eye saade no dia ene ne kwan be bia ma ne ma ne nyina enti enkoti se woni okunu be hyira omawade so no ekwan emie
maame agye wasɛm no tum kɔbɔ okunu amaneɛ okunu nso de akyire ne behu ɛma wo pɔmpa yɛ ɛma wɔ mo ɛma wo kɔhyira wɔn awadeɛ so wɔn hyira wɔn awadeɛ so wieyɛ wɔn ba odi kan na ɔno ayɛ ayeforo wɔn ba ɔtɔ so mmienu ɛyɛ wei na ɔno nso ayɛ ayeforo ɔyɛ ayeforo ne wieyɛ no awoɔ asɛm ɛno nso ɔde bɛdan nyame ayɛ adom ama saa mmerɛ maame ɛkɔ woɔ wɔanwo baako wawo ɛntaa na busua gyina ha papa wɔn de aseda kɛseɛ aseda ɛtɔ so bi papa wɔn sɛ nkɔmfa ma wɔn. obi wɔ hɔ a ɔte fie na onim deɛ yɛyɛ n'asɔre dɛm a ofiri sɛ yɛn ka nkwagyesɛm wɔ ha plana na ɔwɔ ha na yɛyɛ program ɛhyɛ maame nkɔm saa da no ɛfa apam a ɛwɔ family ɔkɔbɔ okuru amaneɛ okuru soso etu anamu baa mɛka kyerɛ nso ɔmo ɔmɔde nhyerɛ ɔmo awareɛ so ɔmo yɛ wie pɛ nyame bebie kwan ma ɔmo mma no maame wo ogyina okuta ɛbɛyi oni obi hyehyɛ awadeɛ edu sa awadeɛ na bɛba so no sadly awadeɛ no bɛma no so ɔmo ntumi ware bio maame di so baa mɛka kyerɛ sɛ nyame ɛde ne kuro bɛbaa papa no ne maame no yɛ sutie over 30 years na ka ware so yɛ hyira so sɛ sika sɛ papa no ɛni fie kura minim so ɔmo wɔ fie wɔsi fie mmienu wɔ kuroma kɔma te fie mmienu so apam wɔn ɛwɔ fie ɔde ama han bebree aso apam ɛwɔ fie no ɛma kwama ne nyɛ no ho adeɛ ɛnhyira na ɔkɔ yɛ wie yɛ no ɛdede so ɔmba wo fam awurade everything na double ɔmo wie no ɔmo piesie wedding deɛ ɔtoa so wedding wei ntaa ɔmbɛ wo companies ɔmbɛ wo cars ɔmbɛ wo nhyira maame da nyame ase meda awurade ase wɔde wayɛ ama me mehu deɛ menka nkyerɛ papa de oni me bebree firi me mmɔfra ase bɛpem saa bere wɔboa me bebree ntaa nso yɛ ntwa me ara na mewoeɛ na deɛ meka no sɛ papa nyame nhyira wo wɔde wayɛ ama me ne me maame awurade na ahyɛ yesu na ahyɛ mesrɛ nhyira ma abusua no mesrɛ nhyira ma mmɔfra no sɛ mmɔfra nyɛ nhyira amen odi adanseɛ nyinaa hyɛ twɛ nyɛ nyankopɔn animuonyam ebi nso aka ne booni a awurade de ne se ne nan so ɛwɔ yɛn ntam hallelujah bishop awurade nhyira wo so ama wo kwan daa yɛn nua ba ogyina ha na yɛ maame ne mma ne mmienu yɛ toa so na wɔso ogyina ha odi adanseɛ ama ne ba baako a ɛne ne kunu a ɔmo ne yɛ na adanseɛ ne nie wɔse ɛnkyɛ bia ɛna ɔbɛpie yɛ papa anim sɛ ɔba counseling na nneɛma bi nkɔ yie wɔ fie ɔde bɛto n'anim nti ɛberɛ a ɔde ka nsɛm no kyerɛ papa no na ɔsɛ mema no nso papa ka ɔmo mpaebom na nneɛma nyɛ yie ma wo wana papa ka kyerɛ sɛ ɔba no a waware no kɔka kyerɛ ɔne ne kunu sɛ ɔmo mmara na ɔmo mahome hallelujah sɛ na ne ba ne ne kunu no nso ɔmo ayɛ akwantuo ho nhyehyɛeɛ nanso no nneɛma bi a ɛmfa ma wɔn mo kyɛ sɛ yɛmfrɛ wɔn mo mpo sɛ ɔmo mmara na nka ɔmo akɔgye ɔmo visa na emu ayɛ den nti ɔmo bɛpie bishop anim no na bishop de nsɛm nyinaa bɔ ɔmo sɛ sei ne sei ɛna teɛ na ma akwantusɛm bɛma no sɛ yɛ nokorɛ akwantuo no deɛ yɛgu nhyehyɛeɛ so nanso no yɛntee wɔn nka bishop sɛ mekyerɛ m adeɛ no makɔyɛ na sɛ moyɛ wie a mobɛte wɔn nka hallelujah enti bishop kyerɛ wɔn no a ɔmo kɔɔyɛ no na akyerɛ sɛ maame yɛ ɔba atɛn so ayamhyehyeɛ wɔse akwankyerɛ no papa akyerɛ mɛyɛ bi na me nso mede ataa mɔkyi na awurade tumi ɛbɛkasa nyame adom ne sɛ maame gye akwankyerɛ yi a ɔyɛ ma ɔmo a awurade tumi ne n'ahoɔden 2 weeks pɛpɛpɛpɛpɛ na yɛafrɛ wɔn sɛ ɔmo mmra nkran interview praise God ɔmo kɔɔyɛ a na adeɛ kyerɛ yɛ a call aba sɛ Monday na ɔmo kɔɔyɛ na call aba sɛ mama no aduane si akyi na awurade ayɛ awie wɔsɛ awurade ayɛ awie wɔsɛ na wonkae sɛ yɛbɛ bishop hɔ nkɔmhyɛ no akyiri a wɔfrɛ yɛ ɔka kyerɛ yɛ sɛ awurade ayɛ awie nti mo nkɔ yɛkɔɔ yɛ nso so no onyame ato visa no yɛde ama yɛ mmienu nyinaa ɔbaa ne bɛrima no yɛde visa no ma wɔ mo wote wɔyɛ dɛn deɛ ɔyɛ dɛdɛ no awurade nhyira no bishop hallelujah amen yɛ mo pee
nim say ye bibi na awurade amemu a etoda enye yi o obu hompo na so say ne mre ne na baje abehu osofo behu defo wa cancer kwa na eha no omani come from Accra ena mbehu me omo ba cancer na omo ba chia me keke ena me cancer okunu se ni ena tie no say no kre e chiro omo de omo nkoye omo friend na say no say ni se me sa chira no say no omo nya ni say me ka chira na say so no so nya ni say oye wi pe yankopon omo de onyame yi se ho na se so ne okunu kwatena e wo na time na so omo ye pepepepe da omo call interview da na ya ka cho se mo mo na mo visa no ayu le omo na ma ko pia bulu chire no mami we nsoso ono so ya ba fra na se program mami wa wo so hwe mi awutie me se radia ya ma ko se ya wo so radia ma wo soso radia ma wo soso onye ma ba onye ma wo kibasa onye ma wa kwanchi se onye ma wa wo sam ade bi aye tobia radia ma amen the radiasi Medenya me asi bebre ade si awaya ma me ne mabusua 2023 na Awurade ye madun so na metuko me fie ti me hwede Awurade aya egro so papa nyame wo israel sing parent otimi ahwe na ma otimi asidan akotunam na de ba ko ne se maame we say ye prayers Friday say ye watch night on to mudda o ma kwese da so de wa ho anso so de bia ontie nipa otie Awurade ne mna so ye no ena wesi ono afie tim ene ono so ne ma so akopie ewo US asase so ene ono so dollars no ono so obebebe na hwe osofo enye no kake o na no se omo to private car man no so untwe oso ntimi ntwe nti oto car no oso fan ko baby oni baby ode car no be ko nti no papa me ni baby ametu car na nye Cedar ha na me ba ye chima na me ko hwe wana ka cho se wa bra bo no so we su bishop bra wa be bre ne mpa bo ase ni ekoda so niama de chima no ono so wan susu ti say your best to private car man ono abesi ni fie me jesa nkom hye so adanse so e hye nkom to so ti se wo hwe yen ya wo tie yen ta bi so Awurade e be ye wo de na ama Medenya me asi bebre ade si asida nyame nam papa so ayama me ne me mma asida nka papa ayeye nka papa ena ase nka papa medana asi bebre mi bu e ba nanimu saa no wo sisi nya abotere beye papa nyankopon Israel mama nyame nya okese pa eno wasofo no nyina papa nyame Israel eno wanante agye bibia wonye mu me fra wa no wafa papa nyankopon wo Israel pa Bishop Abrante Yesu wadi nyame na aseka ni nyina ne say okọ university na wawie for 2 years papa also okoye chemical engineering nti eyese oni company ye adwuma nanka ni engineer na okoye no ebam enso 2 years no onya adwuma anye nti bible so me ensani ene ohu company bi wo online ono omudi nkoma na apply e wa brochire se enka company ni mpo obenya mu kwan afi wade pem so afi wonto omonka biem bible so me ensani wonto omonka nti ne brother nso abadam ha wanya na dance ye ane brother yi enam papa nsa so one me yiri nyina atukwan akopie UK pa camera yi ento no so abrantie yi a obaaye no enya so fa dance na keke ye 3 weeks ni ena ye aso na abrantie we baaye enti mo amoba bi na ma ekire mo se ye bo dance ni bi wo TV so a enam sa asofo no bebre aya azan enti no obu okra wonyini ena me peke brother yi say on sorry nyina ho no bi anhwe no na ne bra ena odi adanse ye video from UK say or the eba no peba or ware for 3 years na onya ba oba ha nyame fa me so ma onya ba ye to so mienu na oton ne car na ye nto na akoka fitem nyame fa me so
ɛma kaa no yɛ tɔɔyɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne n'abusuam yɛ ntu kwan nyankopɔn paame so ama ɔne ne yere ɛne ne mma nyinaa akɔpie aburokyire nti ne nua nie tɛn bɛyɛ obi a ɔba ha a moyɛ ahɔhoɔ no mo sɛ nyame yɛ adwuma wɔ fie a nti ɔmmra na monhwɛ ɛno na ɔduru ha no ɔworɔ ne mpɔboa na hemfa na wɔdɛm a ɛna me sɛ sɛnea ɔde suro ɛsɛ aba awurade ne mu worɔ ne mpɔboa de ne die ma awurade ne nti no mete no wɔ masom sɛ awurade sɛ ɔno nso so anya visa ɔbɛkɔ akɔka ne bɛda ho nsɛmma jesus ɛfa ne wɔ ha ɛyɛ 3 weeks ne nnɛ pɛpɛɛpɛ aberanteɛ no a ɔtie n'adanseɛ no kɔfa mpɔboa no bra sɛnea ɔsi suro nyankopɔn no wafa adanseɛ amen ɛnɛ ma ho sɛ wafa adanseɛ amen ɔn sɛ ɔmpɛ sɛ ɔde na ɛti mpɔboa koraa bɛba ha ɛsɛ ɔyɛ nyame kronkron wafa adanseɛ ɛti no mu sɛ wafa adanseɛ ɔfa kamera yi ɛnto no so na n'adanseɛ no a wafa no ɔnso so no sɛnea yɛhu wo bɛrɛ a wɔaburokyerɛ a wɔdi adanseɛ no ɔnso yɛbɛhu adanseɛ ɛwɔ enti wofiri ha akɔ yi hyɛ asɛ kɔtotɔ aburokyerɛ nnuama jacket a wobɛhyɛ de afro play hyɛ asɛ kɔtɔ bi hɔ ahyɛ wo nkɔ Cedar for Christ Bishop and I was sick I am must be the kind of man yankopon na de yeto so no me de ame Bishop na sofo a akanyina enemu mu ebeye den kakra ma me wo Ghana me school 2023 adwuma se ma pa adwuma menya na me de bedan Bishop Cedar bo am adwuma se mu na me ba asma Bishop ka che me say manager akwantu ho am cast that in part wan me de adwuma sam ne bae Bishop hu me no cast manager akwantu na Bishop part wan manager akwantu ho asma Bishop ka che me say me free akome nkototo akwantu ne ma e me tupan o ka che me kwada dwen ho okay me de gidie eye akwanche Bishop edemame within 3 weeks and I'm free clean esi am beduru ha me sa aka madwuma me de aseda kese pa ema Cedar nyame any Bishop and there will be ase aberanteɛ na odi adanseɛ na wohwɛ yɛ nti a wobaeɛ no ne nua paa nie yɛfrɛ ne sɛ Nicholas aw wɔn nsɛm bi mu awurade wana ka kyerɛ sɛ nyankopɔn agyae na wanwa adwuma yɛ aw wana ka kyerɛ sɛ nkɔmhyɛ atwam wei ne nkɔmhyɛ no deɛ nya mmaeɛ na yɛka kyerɛ sɛ bɛba na deɛ ɛkɔ so no deɛ yɛfrɛ ne sɛ nisuade hunu wo a nipa sa ɛnyɛ yie biom meka kyerɛ wo sɛ wofiri ha koyɛ asɔfo to adanseɛ no so Bishop aberante firi ha kɔɔyɛ a afei deɛ company a ɔnte ɔmo nkanadeɛ kyeeɛ no ɔmo atwerɛ abrɛ ne sɛ sese ɔmo afa no ɔmo ne nya contract ɛy kikiri send me wait 2 weeks ɔmo asɛnde no ayɛ ne bibia sese a ogyina hɔ wakɔ akɔgye ne visa aba a ɛnkyɛ koraa ɔfiri Ghana sɛdeɛ wɔdiifoɔ n'anum asɛm teɛ pɛpɛpɛpɛ aberante da awurade ase tiɛwa awurade na ayɛ mede awurade ase mede Bishop nso ase na deɛ mu wɔn ne sɛ sɔfo me bai meka no pɛ akwankyerɛ Bishop edema me da wote akwankyerɛ ne kakra cause Bishop eka kyerɛ sɛ me nkɔtɔ nkyena boba keke na me fa ngu so munyare me ko fi me dware 2 days pɛ me anyare bio cause na me da wote sɛ me de adwuma na eba yɛ Bishop mu am na me nya adwuma me bai Bishop say unya konta obutu na me simpa atwa Bishop just 2 days and I'm in a contract. I'll make a seminar visa. With the Bishop ase, with the uncle to ase. Hallelujah. So, Mama General Modeba Hano. Obeduru anaka odifa ka kyerɛ sɛ kwadum kokolebo komayanka kɔtotɔtotɔ nneɛma bibira ɛnyɛ saa na nyame yɛ n'adwuma obu ọkọba mene ma me so onko nyame nhyira na onye okese saa bere ya adanse yi koso na oso fa wonsuo o documents bi fatu TV nanim na me adanse yi koso na nyankopon so no
ɛma wadanse no bi na ɔne tumi ne n'ahoɔden no ɛbɔ wura nsuo no mu ɛbɔ wura ade a ɛyɛ wo documents no so na wɔn nso so no wobɛdi adanse me na wobɔ mpaeɛ agu wo nsuo no so wo documents no agu TV no so megyina nyame asɛm so wɔ Psalm 107 verse 20 nyame sɛ ɔsoma n'asɛm kɔgye ne mma mesoma Awurade asɛm sɛ wo nsuo no ɛna ne Yesu mogya ɛna ne ayaresa nsuo ɛna ne nsɛnkyerɛnne nsuo onom nsuo no a deɛ ɔde nsuo no bɛyɛ biara adanseɛ mmara wo documents no mefrɛ nyame adanseɛ to so wɔ Yesu dɛm na mabɔ mpaeɛ gu so amen. Cedar.